Nyameti asefo aseda enka udin. Bompai se ma honhom kronkron emfa niam nyina nnomu menadue. Ma honhom kronkron emfa ye nipadua ye kra ne ye honhom nyina dom. Na domfo ye ho nsenkyene ene. Se kasa kire yen. Ne ente wasem so ase da wase wone nso a wode adom yen. Ahoɔden mu obi po ahoɔden kɔfo mo Awurade. Mana yaresana mana apɔmuden. Awurade fa wo nsa ka wo ma nyinaa. Fa wo nsa ka ya brabo mensi yi. Wo Yesu Kristo dim ne abɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfo me ma wakɔ aba de ba ɔte ase sendwumadi so Nyankopɔn nhyira bebree. Sɛ anɔpɛ so wo de yɛn ɛfa na sɛm. Yɛbɛfa akenkan nsɛm. Yɛbɛfa akenkan nsɛm no efi Samuel nwoma edi kan tin wɔtwe. Nkyekyɛm baako kosi enum. Na ɛkasa fa Samuel na sabre no wabɔ akokora. Yɛnyina yɛnim kwan Nyankopɔn faa so ɛde Samuel yɛ adwuma. Na sabre na Samuel abɔ akokora. Na Bible kyerɛ yɛn sɛ na ontimi nyɛ nneɛma a ɔyɛ ne nyinaa ɛsɛ na mmerɛ yɛ kakra abemu. Na ɔde ɔpa ne mma Joel ɛne Abijah senka ombɛboa ne dwumadi a odi ama Awurade no. Na ne ɔde hyɛ ɔmo nsa no ɔmo ntimi anyɛ ne sɛdeɛ nipa ne pɛ. Nipa ne de complaint ba ɛbrɛ Samuel sɛ woma no ɔmo nyɛ sɛdeɛ wɔwɔ yɛ no. Nti yɛpɛ ɔhene. Na Samuel adeɛ ne yɛ na awerɛho. Ɔkɔ Nyame nkyɛn kɔbisa Nyame na Awurade ka sɛ na wɔnhyɛ no nso hu sɛ Israel ma efi sɛ mede mu fi Misraim asase so baeɛ ɔmo eyi mesi nkyɛn. Na ɔdɔfo ne yesua wɔ mu sɛ so bi yi Nyame si nkyɛn a oni abrabɔ bi abɔ. Abrabɔ a yɛbɔ no bra Nyame nka ho deɛ ɛnya abrabɔ. Na Onyankopɔn kyerɛ ɔmo nneɛma ebedi akyi sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo pɔ ɔhene no mo nsa ka ɔhene no a ɔsɛ ɔbɛma ɔmo ɔde ɔmo bɛfa nnwuma a ɛɛden mu. Empo obetimi ayɛ sɛ nipa bi ni ntiase anam anim, ni mpɔnkɔ anim, ɛne mpɔnkɔ ntumirika. Just imagine nipa a ɔne pɔnkɔ ntumirika. Ayɛ sɛ nipa no na edi pɔnkɔ n'anim. Na kyerɛ sɛ nneɛma a ɔmo ntusu ho da no ne nyinaa ɔhene ɛde bɛba. Nanso kyinkyina na nkurɔfo sɛ ɔmo pa ɔhene. Nti Onyankopɔn ka sɛ Samuel nyɛ nea ɔmo bisa no ɔyɛ ɔmo akoma so ahwɛdeɛ ma ɔmo. Efisɛ nea obetimi aka ɛna waka sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yi ne si nkyɛn na ɔmo nya nipa ɛhwɛ ɔmo so a okay mate yɛ ne sɛdeɛ ɔmo bisa no pɛpɛɛpɛ. Na ɔse ɔhene na ɔba no mo agyapadeɛ nyinaa kora bɛgye efi mo nsam. Ɔde anuɔden ɛna ɔde bɛbɛbu ɔman no. Nti munyina yie. Nanso ne nyinaa no ɔmo amhyɛ da amfa anyɛ asɛm. Nti nea mehu ne sɛ ɔdɔfo ɛnɛmmerɛ yɛhwɛ asa pɛpɛɛpɛ ɛna nipa apo Nyankopɔn. Nipa bi sɛ Nyankopɔn mpo ni hɔ. Nipa bi ɛte asɔredan mu nanso so ɔmo nyi nea ɔsom no ɔmo som no po ɔmo nyi ni papa. Ɔdɔfo woyɛ asɔrekɔni kɛkɛ anaa woyɛ okristoni. Yɛnka hu sɛ kristoni ne kyerɛ sɛ Kristo din ɛda yɛn so. Na yɛabrabɔ no a yɛbɔ no waa susu ho sisi ho na hwɛ sɛ ɛso kristoni. Obi wɔ hɔ fi asɔredan straight to drinking bar. So ɛso kristoni. Ɔdɔfo yɛhia Nyame nkronkron sɛ ɔbɛkaaka yɛn. Na otutu anamɔn afa ɛkwan a ɛsɛ fata so. Efisɛ motwomodwo deɛ Onyankopɔn bɛfi n'anum. Na hin na wokɔdi da nkwa ne awiɛ. Yɛwɔ akwan mmienu pɛ. Nea ɛde kɔ soro a nipa hunu sɛ mu ɔden. Bible kora ka sɛ mu yɛ hia. Nti nyɛ deɛ wo nipadua pɛ ɛna wode bɛfɛ mu. Na mmom nea Honhom Kronkron bɛhyɛ wo sɛ yɛ. Ɛno nti momma yɛngya yɛn ho mma Awurade. Ɛkwan baako deɛ so anigye wɔ mu ahotɔ wɔ mu ɛwɔ wiase yi mu. Nanso na wie yɛ ne ɔsɛyɛ ne hyɛ ase fi wiase mu na kɔwie ɛwɔ daa ɔsɛyɛ mu.
ɔdɔfoɔ yɛwɔ adwene yie na fama ohuma Kristo Yesu mekae wɔn so ɛwɔ 14 February adwumadi a yɛbɛdi ɛfa ebusua ne ho bɛka me ho ne yɛmmɔ mpaeɛ mma abusua ne yɛndi mma abusua ne yɛnsua biribi nso a ɛbɛboa yɛn yɛabere so yɛntumi anyɛ saa nneɛma no mpo a yɛsua de ama akyiri mma Onyankopɔn ɔnhyira wo bebree wɔ Yesu din mu amen.